Okay, I was you rem quick one na ya training report. Every Kumasi Asante Kotoko ahead of Nsoatreman game to join in absolutely. Nsoatreman so report out way from Australia but ahead of Asante Kotoko. Ni nyina no ye bono do boani achetre ama Ghana this year. Yenuan century ni mapa Nanaba Kwame Gracious ewa homano so Nanaba bibia bokɔ de. But Yankupon will be able to Yɛda nyame ase so far deɛ wo hɔ ɛna story ni nyinaa wɔ ebi twa butu no ebi kura nso sɛ ne say ni sei ni adeɛ kɔtɔkɔ preparation ahead of wɔn ne Nsoatreman ɛne Nsoatreman preparation ne nyinaa kita toma yɛ. Okay, me na wasi na me na wahwɛfoɔ nso ase Maximum volume. each live studio yɛde obi ase paa sɛ ɔmo time na ɔmo ɛhwɛ videos a yɛde ɛto hɔ na Ghana Premier League match day 19 ɛbɛkɔ so Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ana ɛbɛ start Heart of Folk ɛbɛbɔ ɔmo ɛdeɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena Sunday ana matches na aka no ɛnso ɛhɔ ana Krobia Kumasi Asante Kotoko betu afiri Kumasi na ɔmo akɔ Nsoatre na ɔmo ne Nsoatreman Football Club achi ayam to ewo honom Krobia Kumasi Asante Kotoko kusu a ɔmo ɛyɛ preparation towards game a ɛno nso ɛbɛkɔ so ɛwɔ Nsoatre no na Tuesday no ɔmo ɛkɔyɛ recovery training anɔpa no ɔmo edi kan ɛyɛ training kakra ɛwɔ hɔ no tutu mmirika ne anɔpa no nye gidigidi saa bantɛmu kɔ mmirika ɛne ɔmo tete ne yɛfrɛ bi ɔmo sɛ ɔmo ayi player baako de ne gyina mfimfini na other ones ne gyina nkyɛn a ɔmo bɔ pass ogye a na wakɔ akɔgyina nipa na ɔgye deɛ na ɔno nso aba abɛgyina mfimfini saa na anɔpa no ɔmo yɛ pɔnkɔ yes pɔnkɔ abɔdam no ana Tuesday na anɔpa no ɔmo ɛyɛ komunika akra but Tuesday na anɔpa no ɛnyɛ players nyinaa na etimi ɛyɛ recovery training no ɛnyɛ players nyinaa Kwame Poku Peter Amidu Akwa Emmanuel NP abrante yɛfrɛ no Elvis Chei Bafo na ɔmo nyinaa ɛni hɔ no ɛnumere no ɔmo kɔɛ ɛkɔtoa so ɛnso ɛyɛ training na players a medi kan bu ɔmo din nyinaa ɛnumere no ɔmo nso ɛntumi anyɛ training amfa ama Krobia Kumasi Asante Kotoko sɛ player ama bi a just a day wa ama training a wontumi busa mu nsɛm bebree but ebi ɛkɔ 2-3 days ɛkɔ 4 days na so wohu player no training grounds a hɔ no ma yɛde Monday Tuesday no numere na ɔmo ntumi anyɛ training Wednesday no numere so Kwame Poku etimi betutu mika akra nti yɛnya nsa na ɛyɛ knock ana no wanya ɔmo game a ɔmo ɛbɔɔyɛ ɛwɔ Baba Nyara Sports before sɛ wie no ɛbɛba so na ha that game no ɔpeke knock wɔ mu nti no affect no the training on Tuesday and then Wednesday no na and the Thursday ɔmo ɛyɛ training Krobia Kumasi Asante Kotoko team no ayɛ training and the training ɛkɔɔ so no we have 24 players ana ɔmo ɛyɛ training ɛde ma Kotoko because this is a tactical play ɔmo ɔmo yɛ training or tactical side ɛde wura game a ɛbɛkɔ so no nti sɛ from ɛndɛ ɛde kɔɔ kyena na sɛ ɔmo last training ɛkyerɛ ɔmo bɛyɛ na so wɔn saa players no ɛwɔ training grounds bi a na ɛkyerɛ sɛ saa players no ɔmo ntumi ɛnyina mu nsi akan fama Kotoko ɛwɔ Sunday game a ɛbɛkɔ so na ɛnɛ yɛkɔ adakogya akyemi firi hɔ bɛɛnie nti report deɛ ɔwɔ nyinaa ekuta me Kotoko ɛba training grounds exactly 4 o'clock ana ɔmo start ɔmo training ɔmo baayɛ na ɔmo bɛbɔ ɔmo mpaeɛ Kotoko ba ɔstarte mpaeɛ na ɔmo wie ɔmo ayɛ warm up kakra wɔ hɔ no na mihu sɛ na aberante a yɛfrɛ no Elvis Chei Bafo ɛka Kotoko team no ho team a ɔmo ɛba training grounds no na aberanteɛ no ɛka ho nti for the past 2-3 weeks a yɛhu aberanteɛ a yɛfrɛ no Elvis Chei Bafo ɛwɔ Kotoko training grounds na ɛnɛ yɛhu Elvis Chei Bafo wɔ Kotoko training grounds a na ɔno nso ɛwɔ hɔnom na one thing is sɛ ɔyɛ ne personal training wanka team no ho anyɛ training but ne personal training before sɛ ɔmo ɛbɛyɛ training gidigidi no ana ehu sɛ na ɔkeke ball nkakra nso ɛwɔ hɔnom
We can't say Tuesday no who abranteɛ a yɛfrɛ no Kwame Poku ɛwɔ hɔ no ɛnra wanyɛ training gidigidi bia but ɛnɛ me ne wo ka sɛ enumere Krɔbea Kumasi Asante Kotoko training a Kwame Poku Kotoko mo yɛyɛ na Kwame Poku egum ɔyɛ training even ɔtwin goalkeeper kora akɔbɔ bɔɔl ɛkɔbɔ bɔɔl bi sɛɛ no nti ɛnɛ so obi ɛte baabi ka sɛ Kwame Poku anyɛ training amfa ama Kotoko a na ɔwɔ Kotoko training grounds ɛnɛ mmeranteɛ a moyɛ training ɛde ma Krɔbea Kumasi Asante Kotoko ne Benjamin Asare Fatau Seidu Mohammed Kamara ana abrant Frederick Asare sorry nye heart of folk Frederick Asare Fatau Seidu Mohammed Kamara ana Benjamin Tum Omo ana omo goalkeepers phone nyinaa ɛyɛ training ɛde ma Krɔbea Kumasi Asante Kotoko defenders no ɛyɛ Samba O'Neil ɛyɛ training Patrick Asiedu Lord Amwa ɛyɛ training Henry Kwame Ansu ɛyɛ training ana Daniel Adran Ajete ɛnso ɛyɛ training ɛnɛ yɛhu Kwasi Asante ɛnso ɛwɔ Kotoko training grounds abranteɛ a yɛfrɛ no Kwasi Asante wantumi ama Kotoko training grounds wɛma hɔ koraa nti wɔanyɛ training ama Kotoko okɔ mfimfini hɔ a abranteɛ Justice Blay ɛyɛ training Baba Yaya ɛyɛ training Andrews Ntim Manu Samuel Kennedy Solomon Kwakusa Michael Che Dwamena ɔmo nso ɛyɛ training de ma Kotoko Vetus Avoka Jordan Emisa Kwame Poku Peter Amidu Akwa Samson Eduku Isaac Minta ana Elvis T Bafo ɔmo ana ɛnɛ na ɔmo Kotoko training grounds now one youth team player ɛka but ɔno no mɛnyɛ ne din no nti na youth players a ɔmo ɛbɛka Kotoko ɔmo first team ɔmo yɛ training na ɔmo yɛ maako 4 na ɔmo yɛ maako 4 ɛna Kotoko ɔmo kyɛm ɛbɔyɛ mewubɔ defense no ebi obi bɛka sɛ mante Joseph Ablo ne din egum Ablo ɛba training grounds but wantumi anyɛ full training Odika yɛ training na bia but ɔkɔtena dugout hɔ menim alekonti ɔkɔtena hɔ but wanyɛ full training amfa ama Krɔbea Kumasi Asante Kotoko mehu sɛ Henry Kwame Ansu ɛne Samba O'Neil ana na akyire no ɔmo ɛbɔ ɛwɔ akyire I don't know if sɛ coach Prosper na Togum ɛpɛ sɛ ɔbɔ Samba O'Neil ɛne Henry Kwame Ansu ebom na ɔhwɛ deɛ a I don't know mehu sɛ akyire no abranteɛ a yɛfrɛ no Joseph Ablo kɔtena dugout no mu ɛma abranteɛ a yɛfrɛ no Henry Kwame Ansu ana ne Samba O'Neil ana na ɛbɔ center backs no ɛde ɛma Krɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛwɔ training grounds a ɛnɛ yɛkɔɔɛ nti Kotoko nsɛm a ɛwɔ hɔ ɛnɛ training yɛkɔɔyɛ ne yɛkɔhuyɛ ana yɛde ɛto yɛahwɛfoɔ anim na Kotoko ɛne Nsoatreman Football Club ana ɛbɛbɔ Ghana Premier League match day 19 no Nsoatreman Football Club nso gu so a ɔmo nso ɛyɛ training ɔmo training ano ɔden paa because ɔmo akasa ɔmo nsɛm ɔmo ka nyina ne sɛ this game they are not going to allow themselves ɔmo ho sɛ ɔmɛma Krɔbea Kumasi Asante Kotoko aba Nsoatre aba abɛhyɛ ɔmo akɔda though Kotoko matches a ɔmo bɔ ne nansi no ɔmo lose ɔmo games ɛyɛ win for the past 9 games a Kotoko abɔ in addition with MTN Africa 2 na ɛka ho ɔmo abɔ draw baako pɛ nyaka nyina ayɛ win into ɔmo ɛpɛ so ɔmo tena fie na ɔmo ɛtumi break it down record na Kotoko gu so a ɔmo ɛyɛ no eti Tuesday na ana ɔmo so start training Wednesday ɔmo start training me no ka say deɛ yɛnti epransɛm bia ɛnso ɛwɔ Nsoatreman Football Club no but nkɔmɔ a yɛtete sɛ ɔmo coach for Nsoatreman mekyerɛ yaw prɛko sɛ Nyankopɔn yɛ adom na Sunday ɛba a ɔntumi ɛnyinam ɛnkɔɔkyi Nsoatreman Football Club na nkɔmɔ a metene sɛ ɔmo assistant coach Nana Andy ana ɔbɛ manage Nsoatreman Football Club na ɔde ɔmo abɔ
Kotoko game and also everybody so we train my gym information nina every one young for yaduma ochina set me the final training section no any squad any Kotoko lineup or more de kwakushian Nsoatreman eba you train na ya the reason why coach your friend your preko and so intimi and coachy Nsoatreman against club ya Kumasi Asante Kotoko. Inti about Kotoko any nations FC and I said sorry Nsoatreman Football Club match day 19 ebeko so ewo Nsoatreman emu enkomo eniye. Okay, nana ba better see papa na I was sure where near Jao send a last training of the week so where my squad be na yet for so I appreciate it. Thank you so much. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?